TB Joshua wuiɛ no, woyɛ Facebook live bi. Adɛn, ne wuo no wonim ho bi? So far so good no, TB Joshua asɛm a wakɔfa bɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. It started from sɛdeɛ na meka no. President Mills ɔyɛ obi a papa no, the way a ɔsi yɛ good ne ade ade nti I followed President Mills. Nti mmerɛ a ɔyareɛ no, na me expect sɛ bi a ɔbɛkɔ hospital bi sɛ Harlem Hospital anaasɛ hospital akɛseɛ wɔ America, sɛ bi a hafoɔ no ofiri sɛ wɔn ntumi a so yɛwɔ doctorfoɔ wɔ ha a yɛ na yɛ kurom hafoɔ deɛ, sɛ machine bi na anya wɔsɛ kekɔpɛ bi bɛ ha na ɔyare a wankɔ aburokyire sɛ wɔkɔ hospital ha yi a na kɛ yɛayɛ ama wo. Fine, yɛte a na yɛsi papa yi kɔ, nti ɛba ayɛ nam sɛ no, ɛhɔ a wɔkɔ no deɛ, Emmanuel water no ɛntumi ɛmma ne ho ntɔ ne da, because sɛ sɛbi ne yere yare a wɔde no kɔ hospital, yɛwɔ yadeɛ bi wɔ hɔ nom a yare a bɛkɔ hospital, ntumi nte aseɛ. Ɛna nom yɛ Facebook live ɛne nneɛma ne bɛyɛ na ɛnu yɛ de etwa mu kɔɛ, etwa mu kɔɛ. Ana mesan yɛ baako sɛ ɛhɔ a wankɔ hospital deɛ, President ɔhwe yɛ ɔbɛwu ahwe a manka no wuo saa. Mese President hwɛ yi a ɔbɛhwere ne kra, nti yɛnyɛ careful. Nyɛ saa, President Emmanuel water na ɔde ama no na sɛ ɔhwere ne kra deɛ a, asɛm ebisi Ghana nyɛ pa. Nti saa de te a mɛwɔ kɔ report TB Joshua ama Pope, ɛna mekɔ Italy, eti mekɔ Vatican. Nanso ɔno ɔnyɛ Romani. Meba sɛ Pope no yɛ ka a sɛ me wɔn sɛ menim adeɛ saa, me school no ɛwɔ fam. Na ɔka sɛ ɔyɛ asɔfo nyinaa panyin. Yes, sɛ agya obi a ɔsi Pope, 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 Pope. Eti mekɔ na wɔn yɛ saint baako na wɔn awu kɔ no na dadi na wɔn yɛ wɔn saint, nti na mewɔ hɔ na mekɔ Vatican hɔ. Nti mekɔ no kɔ si mpanyinfoɔ bi so na wɔn de me tena aseɛ ɛna wɔn kyerɛ sɛ okay, da wɔn yɛ saint ni deɛ nya adeɛ sɛ mɛtumi akɔhu wɔn mo, ɛna wɔn bɔ nkɔmɔ ana agya me yɛ me video so aa na meka me borɔfo ana agya me baayɛ. Nti me baayɛ no, ɛna meka sɛ saa na ɛte a na one of the radio station ɛfrɛ me na me sɛ no, TB Joshua wɔn de kum President, ebi sɛ sɛ wɔn de kum President deɛ a, meyɛ press conference koraa wɔ hɔ, meyɛ ɛma ɛyɛ wɔn five media house bebree baa na wɔn de mark na meka sɛ wɔn de kum because wɔn asɛ wɔn ama na nkɔ hospital na wɔkɔ yi Emmanuel water maa no nom na wɔba no ama na ɛsɛ sɛ na mi hurihuri first no me ho atɔ me eye abɔ mpa yɛ ama me ne ama ne seat kɛseɛ wɔ in front of congregation, akonnwa kakraka te sɛ mi tu so yi, wei yɛ kama paa de ɔyɛ wei good na ama agye saa deɛ. Ɛneɛ daabi, eti hɔ na me ɛna me me so bɔ TB Joshua akyi kakra, ɛna ɔnso kɔtena Emmanuel TV na ɔsɛ there was a boy in Ghana, ɔno sɛ ne kasa ne yɛ bɔkɔɔ, who say this and we send the angels of deɛ bɛn deɛ bɛn nam sɛ saa ɛnna mo so no me so mɛbɔ mpaeɛ. Awo ne boy no. Ɛn me ne boy. Ɛna start ti one blogger bi wɔ Nigeria, wɔyɛ ɔbaa, ɛna wɔyɛɛ na ɔde me ti me nam Facebook a na obi send akɔa bi wɔ Holland, ɔyɛ broni, yɛ ɔmo twetwe mo ho nsɛm kakrakra na ɔsend sɛ, ah, deɛ na what happen a yɛasend wei sei, na mo so okay, no problem. Ɛna mo so me start yɛ na mo sɛ saa sɛ mo so mo kɔ ho meeting di a, nti ah, ɛda a wɔn start saa de na afei de ne ma ho sɛ biribi apɛ sɔ me nfe ne ma koma paa nyɛ easy. Ee, wote hɔ yi. Mete hɔ yi, afei deɛ nam saa na ma ho sɛ nkurɔfo no wɔn wɔn sɛ asɔfo no sɛ yɛka sɛ wobɛwu a, sɛ yɛbɔ di sɛ wɔkɔ bu nsɛm wu a, they have their own also secret society. Ah, a asɔfo, yes, Ghana asɔfo, Ghana fo bebree koraa dɔn bi. Wɔn Ghana asɔfo no bebree. Bebree. Ɛdɔn bi. A wɔn bɔ mpa yɛ wɔn si prayer doers, prayer hwan hwan no, wɔn boa. Most of them no wɔ wɔn secret society sɛ kee ahyia ne form group panyin ɛna ɔfa ɛna da ya no. Eti saa na ɛteɛ deɛ a yɛwɔ chairman ewe wɔ hɔ na ɛa bibi si sɛ akɔwi atɔm nti yɛ deɛ a ɛwɔ sɛ akɔwi yɛ ne abɔ in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus no, wɔn wɔ psalms a they read it a yɛsan yɛ nneɛma ɛwɔ akyire a wɔhwɛ yɛ wodi agorɔ wɔn bɛku. Sɛ wo na ako TB Joshua hyɛ anan anaa? Mentumi nka na mɛtumi aka sɛ sɛbe sɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ bi a wɔyi wo firi hɔ a, sɛ mpaebɔ na obi ɛbɔ. Nti wo nso wobɔ mpaeɛ tia no. Meso mebɔ mpaeɛ sɛ back to sender. Nti wo mpaebɔ na yii no. Oh, back to sender deɛ, wotu wontɛm ma ɛyɛ abaa dankyɛ ama kraman meka. Ɛba sɛ fa sɛ me mebɔ mpaeɛ sɛ wowu ɛna wobɔ back to sender. Meso mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sakra n'adwene na menwu. Ɔnsakra ɔn me madwene na wanwu. Ayi. Ah, nti na wobɔ mpa. Sɛ wo bɛba m so deɛ a, ɛnneɛ wa a wɔbɔ mpaeɛ ma me nkɔɔ so. Ah, nti na TB Joshua mo mpaeɛ bɔ na ɔmo bɔ sɛ wuwu no na woyɛ no back to sender. Ɛwura di Nyame a. Oh. Sɛ obi a ɛbɔ mpaeɛ in spiritual world no ɛne sunsum mu no, wɔn sɛ obi a wɔnti sunsum mu ase no da biara. Yɛ na Tie, okay. yɛkɔ school no, yɛkan book bi, "The Gods Are Not to Be Blamed."